Premtobre Kasee no so na Nkwanta pasa adehye ya wo mo fa kwan so titiri wo mo aka ban no meye kwan no emfama wo den so nya de sa ban no efi wo mu nti we ne de se wo mo ankasa afa to ho so awo ma firi ase esiesie kwan no se be ya kwantufo so ye de wo mbekọ ye de wo ma ba somdwe mu Adom TV Kasee etwaso Ekwan a efiri Nkwanta Kpassa ewo Nkwanta North Mensini mu ewo timantem mu no eyade se enye kura na mfie bebrenie no enya de se watumi ade ama contractor kura se wo meyi kwan no emma ahyenkafo yama ne boni ekopie kwan no so no hunu se ahyenkafo bi a wono mani etutu aka wonsem esane se de ekwan no nye na wono mahyen entumi mfa so no wono makasa afa to won ho so a woye senka obetumi esiesie kwan no woni ama ne boni twetwe nkomo no wode to nanimu se panyinfo anhwa ama meyi kwan na ama wono mode a enedu abato obra wo ma hokora se wo ba bepre se wonto aba ma wono woda na di se de kwan ne tie no ebere bia kwanhia esi wo so afen so kora no enya de se edwadifo ma ene ayarefo mpo etumi fa sa kwan no so ne senti mpanyinfo nhwe no meye ma wono yenyina ye modimo ka ho na omoba power be agreso modi di ajaye ndi se ono muhwe yen so ha na ma abena asunti a ni mogidie pa se enam akonya abeton yen enima ye ni adumfo Kasee edia kakra beton asum to we dia fafa kan sempinifo omo anka enim se ometumi aboa so ya emre na omuhwe yen no ewa yeso yentimi mfo ha yenim da e befa awie nti ya do fo so ya mfansi ya rewe mo yan ehu kakra na ye die sa ayoma adwuma ye die kwa maya mama mbasa mu provote wa ayan kwa asam ya nkosu na mzumbre makosi abiro ngusunti de mzumbre no ya bre ka gba na ya sia ya ka se bokom esai wutu wa ni hwe ha mubo ya ko sa mubo sa ya bagu ha this ya bejina kasa ni 1000 nim ati esra by say oye bifa kwa no maya nyesa ya bre eze ko su kwa say meka bia nkwa akra bi ma ado meka na pro Bright Kwame Lenwe Mensini Krachi ewo Nkwanta South. Wani amani boni enkomotwetwe mu no ene wo hye bo se enche kra. Wonom e de contractors ba begu kwan no so se be ya. Oba be ye ne yie ama ahyenkafo se be ya obetumi afaso. Kwan no ehye contractor ansa. Enam se contractor no djuma enso ani nti abanya gye afini nsam ti afi ena ewe contractor foforo na e de kwan no ahye ni nsa. Nti betumi aka kire se enemu mo sisa enti se kane se de ana etikane no. The leadership of the region, your honorable regional minister, and the this is a work kind of snow, Yakabum, Yedi and Hondi, Epia, said the Ebeya, and the Manu Yarano, Eddie Pine of Bema contractor for.